Anano fiada ene memeda so na osno kokoko amanyoko aye MPP or internal elections aye regional elections or the various constituencies no de ehihye so na aseme no kasa de obedi nkunim de wadi nkunim dada na de wodi ntwoso ahu ne ho ama anigi a ekoso ewe ebinum afie ma ebinum susuo no enye asem ketwa kra se wo ba asantimantem kra de a on chairmanship race no ya ade a emu ye den papa na nipa bebre na ene gina se ye nto so aba nanso mienu na woyi wo ho pa na ekamia ye se won ena nkunimdie franka na egina won so baako ene chairman ode ne ho adodo na afa ne koka ana afa nso the incumbent chairman aye fe no chairman Ntwibosi akon dodo na afa ne chairman Wontumi wona bato ne ekoso kama wantwi kakra ne bae na nso ne nyina mu no omotimi to ne nyina awie ye na ne kenkan ne de na enya asem koto ti se ne nkofo ani abre papa se krodom na nso ne kenkan ne nyina ba na wie no na chairman Wontumi na edi nkunim na imo Poku 1 TV ye kai ya hwefo kakra se enche bia na prophet ba ko Kumasi adodo na afa no Ogya Nyame ene ide ye fa ne Angel Azuka or the ensemble etudwa efa elections a eba so yi na oka asem we kura ansa na elections ne eba so se ohu se chairman Wontumi ni modu se obetumi afa akonya ne bio nanso so no de ye de ne contest chairman Wontumi no ono nso so no hunhum no o dwumadie bi a wo se odie pa pote ansa na wetime di chairman Wontumi so nkonim nanso wanye de a ene na hunhum no de oda so te akonya chairman Wontumi okan esisu dia yenko na yenkohwe na yenti asempoti a Angel Azuka Ogya Nyame editudwa efa chairman Wontumi ne nkunim dia wadi yo chairman Wontumi nanka fiwe no spiritual realm no nanka obelusu na me kire wade bi nipa na omode no FAC no nipa no so ataban na mmere ka obetimi awini no enso spiritual no Wontumi mu odu che no ndi so no sutie na obetimi age a kire obi so ne nsase nyesa chama besa atna so na chairman Wontumi edi nkunim wie no ya ankase yenim se ne chairman ni show esitie tumi se abrati pa so loku bi odi gina mu na nya asem ketwa utimu se chairman ni gi awom no eso esanse na nkofo bebre na eka se nya ade a chairman betimi edi nkunim na nso so Nyame aba na afa ama wasa afa akonya ne ebedi so bio. Na emra chama di nkunim wie no na ote ne ka so na ja osa odi asa kobonkumba nifa na se nipa dom atwahia e wo ho anya asem ketwa a omuso di momume ene anigye edi hia chama Wontumi na osawi a otra ne kemama ka na to ne ho na asem ebisi ye na ni nyina ne se ka ne ko na nim ni nim se na driver ni no na onim se nipa gina ho se de a ka na tu a abo nipa kakra agufom na entia enya ne se enya de a obia epraye na nso no utimu se ka ne epia bi pa na Nyame na eda na se sanfa oye ne kase bia ama yenhwe video no emra sisia
Poku One TV, yeah, first akwenya we so na ya ma chama Wontumi a big congratulations. Na yes reche di ampo Nyankopon so onka ne ho na 4 years a edi nanim no de obetumi ayabo MPP amanyoko no onye na sene omo ka so mbe break 8 no onye na mwa ema party no entumi enko nanim. Mesrawa Poku One TV ene woni guso a ohwe no so unsaka video ibia na wa mia notification bell na adoma no mia so a na chese video bia de batum bia obenya kwan no wahwe bi uwia na wa share ama afoforo so enya bi ahwe. Poku One TV.